kwa himfie no agem so eye nananom etie yen subscribe dwumadie no na share dwumadie no ene ne di kan wo hwe dwumadie na Facebook, YouTube, all the social media handles obenya ne baby biara ahwe na wa share ama wo nua so anya bi ahwe ene ye ba besua Asante amane ene Amamer3 yenya wonimonyamfo ebi wa ha ne din menim nso wonim ye bebo apini no na wabo ne dini die ene ahensie na die kura mpo ene wo se obi nya broni beka no qualification a obi benya ansa na ednesi akonya so kame ho ne yemo mpini yewura ne ye ne no entwetwe nkomo yewura wadama yemo akwa ba ADUMASA TV that's ebru wadaro mame pacho bibi nti ubebo udin na amahwefo enso so enya udin ene udibre me that's ebru me din de na ya na Asante kasa no yesesa no ubuzo obi se ni din de so ye frɛ me na ya amfrɛ de oni din sanity me din de nana owusu nuakope no to so mienu samfi ADUMASA kontihene samfi ADUMASA kontihene nana owusu nuako penini a woto so mienu samfi ADUMASA kontihene yana na mankwa akodom na sese ni kontihene ene nem ne nehia na bontin don hene pia o yura wadaroma ahini ene de e ka se ahini a yanko ya chikakra nko hwe Bible sanity Israel for a praise Nyankopon e ma wo mo hene o se me ma mo hene o mo ha me o se de ye sre no Nyankopon nti ahini fritete free Bible yenu amasofofo abeka na da bia Bible kura ma no pa wi anwumre te ka sa ahini fritete na ubusa asa ahini ne de ene se yesi wo hina yadu begina oman no eni enipa ewo mu ano emu abrabo mu bibia ehye wonsa enti se kuro no bedan abutuo kuro no bekọ nanimo bibia ehye wonsa efi se bi ana ahomache anadwo anapa ye frewa ose unyanko duro na de ato bibia nkotwitwa agena tete ho na na wiase enye baza no se BBC kuruma na ase asama edene no nipa ekọ no kane ye sofo nyame nipa jabre no hini no me se Israel chi no mo sre kandinia nyame ma wo mo hene no na afi no eniema bebre no na enko Nyankopon ho putupura na se kan bro se direct ni ho sa ze yenya enipa a wodaya no enti asofofo anana ejidi so mni Nyankopon na omote asase so enti sofo ne nana ne kan ya dwene bom na yabu oman na se sofo ne nana ene ka ya dwene bom ene ye di abu oman yeda wase yewura yensan worry so way edie ben ade buoni se qualification edie na ma obi di mu edie ne behia ensa ene ya peda obi se de ne besi akonya so edie ben niema ene ye behwe se kwabrane baafo abrante ya wogina wei odi ade yeyi edie ben niema ne be hu no sa nipa bi yo me dance me nana dia woka no tie nie pa enti am si tie nie ne mrante na maba fa ne ma tra no dia ohoni se akonya to na se yekope abrante na ababunu na ababawa bi abetra nananom ananso a yehwe abrabo a wobo ewo abusuanim yehwe abrabo a wobo okuronim na ene se wo baabi eni dem onipa kwa no baabi entechima se bia wonya nansini ana wonya nsasini se onipa dua nwuye twi kase be kase onipa dua nwuye a na kyerese wani eni ho bi ehunade wani hunade e kase obi adum ana ne e ka ne se onipa dua dum a eni hunade twi mu no se saa ne man onkofa obi yere amia ncheo onkofa oba owuram uniawu se uniawu yewura awudie no awudie ne se unkum nipa onkoda afuase ese ye dwa koto afiase boso miensa kula na wotwe ba kompo a ya afuase ne kan afuase ombebre obi a wonsa wa se ade da wa no wafa wabu dia wodi anse wo mpa adwuma wodidi nipa ho ne ye chewa ne ese ense ase obi bia
ye dudi domanima na nanam ne makora apagu no obesesa ayede akoton ti sa ne ma we nyina ni hu a na se oba ahema e wo fie ho a wa frɛ emampanimfoɔ ezo bi mpom ye mara mfani ni ade ze adwuma na yesom enti Asante mu no yɛse ade ase akonwa tɔ a sɛ bɛma akonwa tɔ a ɔbaa ne yɛ konsofrɛ no na wahwɛ mlante de hie no ana ɔyɛ obi aba die yi wo ba sɛ nkeka wa bi wɔ ho sɛ de mbobɔ so ya enkɔgye wanim gu ase enkɔgye wanim gu ase ɛsɛ wo kɔ a yɛbɛka akyerɛ wo ɛsɛ yɛkɔtɔn ama ɔman yɛkɔtɔn ama kuro ɛne mu nipa nisa nneɛma we nyinaa wɔ ho a ntumi ni ade yura ntumi enni ade yɛmra we so saa nneɛma we nyinaa ni wo ho waba aba betena konya no so yi ɛdeɛ na ensɛm fata sɛ wo hene ɛyɔ yo deɛ edi nkae no na nahema ana ma mpanifo ofie eyium ɛne abusuapan ne dwene ne yeyiu akyire wia yɛde kɔ kyerɛ jase yɛde kɔma jase sɛ yɛ bɛɛma yɛde kɔma jase na nahema afrɛ jase sɛ bra ɔkɔ a ɔbɛkɔ no ne abusuapan ne nati hɔ jase wadawroma na ɔkɔ ne kra akyi no abrante de hie we ɛne yɛde no ɛba no abɛfa ne wuratuo ana ne wɔfatuo ndi jase gye ne kɔkyerɛ nananum atrankonya ne hwan kontira kwam ndi obekɔ no mu nso ɛte hɔ na wabɔ amane sɛ nanahema na aso am sɛ mu wura ɔpɛsɛ ɔde ne brɛmu nie no mu nso adoso no fanze ye kasa doso ablof kasa mu ne nkwala kromu ntipwi tibi fa blof kakra nkan blof kasa mu no vertin no ma vertin no mu hɔ ne kan sɛ ya doso no ɛhɔ na ne de ensɛm a medi ka ye ne sɛ hwɛ wabrabɔ ne sɛ hɔ no wafo obi yere ani na nanu be yu ato nkyɛnse si a tete hɔ nso anu nye dura uni ade ti nipa na wo kɔ no ne sɛ atente huru tu awoto a ye huri ntraja atente huru se tu awoto a ye huri ntraja Iwrade ni atente huru dua bi afrɛ no funtum tete hɔ ne ye bɔ nsu fitaa bi firi mu ba nsu ni ba wi a ye frɛ na man ɛna yɛde yɛ tete aman bɔ bi na musa dua no ya yɛ hyɛ mɔbɔ sɛ mo bie dwumadie nneɛma bi yɛbɛkyerɛ tete nneɛma yɛbɛkyerɛ ama de obetie no ebenya adwen papa na obenya mfaso papa bia no yɛbɛyɛ yeso yagye brɛ si yɛtwɛn sɛ amanneɛ ne amamere mo de fundum no ɛso a ɛpɛbrɛ efi sɛ atentehu ne nsuo kan na amoa na asɛ ɛno ne de yesumie no so ate ase ne mos saneema ne fom kura ne etwitwa nketenkete de wo da de kyena akon yɛ asante nya me kyɛ ade panti wo busa na no no enduwe no nyina ba na sɛ kontre ne akom jiwutum wia afi na gya ase ekɔbɔ na ahema ne mpanimfo amane so ade na ade ma mkɔ na nanom ayɛ agiatum afi na yɛbɛm wase bibi akyerɛ wura kora usai kyerɛ no wura kora usai kyerɛ no wura wada roma ansa na yɛde obi bɛkɔ sɛ bi baabi obi gina no obi suan baafo a wɔba na abranto kwa yɛbɛyi no ya ne yɛte bibi sɛ yɛde nipa koro no kɔ akɔtena patam die ne apatam no ne mu nkyerɛ mu ne sɛ ɛne sɛ na nanom atrankonwa ne wie bibia wia ne aka kyerɛ busapanza wɔde hyia ade ne baeɛ no yɛagina atum na da bi sei ɔmasi bibi ɛnkyerɛ nananom enti apatam tena no yɛmfa ton kakra ne sɛ sɛbe mekae Pentecost me wɔ mu tie no na mehunu mu nhyehyɛ first na egina ne na so paa no sɛ wohunu ababaa bi na de to asɔre mpanimfo anim na o papa mo abusua bɛka ho na yɛkɔ ababaa ne fie na yɛkɔsra bosom da wa botom bɛso na wahye bia yɛma bosom miɛnsa na bosom nan no chop money kura de soma akɔ homa sika wo de soma ana yɛde akɔ
wakohu abaya na wo de ne wotene maame nchen no chop money na je sa wo de soma na wo de akọ asem ni dance etwa bi dance de na chi mamie no on na di midi ade Samfi Pentecost on ne sie on na ti asore no na wo hu ababa bi wa jamasu na eme ofaba iko wie bibi akoye ekohu ne papa asorefo di anim ko sere na eda no na ho bo anso ye no meni nua baako sa sibe yen ne de akonhoma sika koma oba no wa jamasu na oba ni sua adwuma odomrase se eda no kura be ko na oba na kasa na asorefo ayi eda baako amana onene na ede eko se won se edomani chiri do sonta krache dina nananom ye se kotena patem ebi kura na bibi wo ha ode asuma efie mpanimfo wakotena patem no kopagya pagwa batia na ya bebo okwan adu wonya ma yembo ni o eni za wotia patem de afrantomago woni apipra agro na se ye do kotena patem mu a woni ye kwatere kwa mane amamere wo honom ye hwe usunu wo ban na enkoyi ya saba bebo okwa adu na ira mi pacho nyese apata bi ni abone ye do kotena se ya Asante kasa mu oduro nya apata ye mra we su wada roma ye de nipa na kotena apatam ebra so se wo se wo kono kokosi bibi ekere na ye de ne kotena apatam no ne ne ye bi ne sunu ne bai bi entwa yie na me kasa ye bi a ye mfa ye na antoa hene e de metwam kakra na wakosi bibi wo besi bibi abusua de na ba kire sante hene na ye si won kotena apatam na abusua se bebo ne kwadu ye wura no kwan so wa no sanse ya kotena apatam ne ye de na ko kire wo hene awie se we no okusan se be se de wu san kire ye wura ye wura adumasan ye na na man kwa akodom na ye nsa fancy ye so kotena apatam okotena apatam ye de wa ba be kire abusua yi wa ba se usunu wo ban ye wo ano mo pew ne ye de wo ba be kire ye wura adumasan ye na na man kwa akodom afre na abusua sa gbo okwa adu a yetimi nsoye no ye twesan ma ne ye ye twesan de enti yetimi twesan ma ne ye se Asante mu no mo de mo taba kotoko hene fie mo hunu ne eko so obi be shaya uhunu oho dabi me da se buru busa sa de ntra adenje mura ene se midika ka se domo ni kido sonta krache ebretie bi mu no obi betimi de ade abo ebretie bi mu no obi betimi abebo charge bi e be ka se ne yentwen ye hwehwem obi betimi abeka ntam kra sa se yewura anto ahini se nye yewura Asante mewura na dono a engonfa mano yewura ka se mo de me peneso amane so ai munya abotre me bosum kase won na ekosom no eni se no kora dia bosum ni beku no beyina firi ho ene manto aman eti ase nzi yewura ne pe no ohunu ene waje no o ka se ga asem ni di ka ba ya ka me mpene manent na apate nso so mo de ne ko kire ye ana yewura nso de o ka asem a yensesa no kasapreko onam Supreme Court kora ka asem a wotimi twamu wade ase endi se brimpon bi no man hini bi mo abeso a kire no na akoye tutrasem a obetwam etina nanu mo bo ho ban kora wuye emre ne so ya hrere ne do abegina wo so afram so awia wakotena na no kora ye ne esua ya yam ye lances kora no e wo ba bi edidi kopem nyasa unya so awia kora ye wo ba bi a dibire kora nuru ho etini ese wo hene ntonte wo hene entonte se munni ma de kora e frɛ ne te yewura ate no ene se ya bo passment paper ni atiti ya biemu na ya de nati atwa secresa kukuruwa ni ya de access ni ya de bo atoto ho na mrante atete ho na ya to atene wo paper ne so edi wo to atene si paper ne so na obi ba na kaw sa atene bi ho odene bi ho nyande kaw no order for okoto ma wadi no wo se asabe kwase ya bi da form on kan sabe kura si ye di agro na wo hene wo to dia dame papa wo fo papa na se wo hene na eto ya kasa atiawo awefo ADUMASA TV amanne ne amamre ye na ma nkwa akodom abebi Asante hene otumfo se tu otoso mienu ne brempon ne konti hene na nua ko owusu pani ene ye ne na hie mu a ye di ahensie ene kwan a obi
qualification me de sanse na kasa no yesua de wa ha comment section won wadwenkyire nyina ebefa wa subscribe dwumadie no so e de amaye no wa share ama wonua anya bi ahwe Facebook, YouTube, Twitter, all the social media handles obi hu ADUMASA TV e wo ho na wada roma ye sori ahini ni so wa maye na ahini mu abakosem sabi eniema fata wo hene abra wo maaye na patamutina obesuan wi a de wo sa wo ye Ibra yehwe wahina besuan wi wabetena ase de opebia wotumi ye wonidi nko ba bi de yesa de wo kan ye no de wahine pebia wotumi ye sa afi de tumi na ma no nti wotumi de tumi ye de wo pa na dabi enipa na de ma o ofum enipa na beje enti na me se ye do lances ma wan kire se wa wi ase bibia wo na dom nyina ehwew bob abrabo papa ma obi ensua sabe panina odo ko kire ma wo ko si bibi kire wura no wo ko na wukura wo akonwa na obi bio ba wo wie ya panina be hye wase wakotena ne soro enu nche se umu panini yesi ye wo hene no na panini tiase enam dua so na ahoma soro ye obibra edua so ebu obi tofom ebe tofom eto bi so azana edu sana tie tu ye bibi o wi ase anu adwene ho mienu uye bibi wo wiase a na wadwene ho mienu yewura ye beda wase na ye sore so me pese wotu ye mabunu ne fo amane ne amamere ye mabunu ayaba ye mfa ye ho nhyem sanse me bedi akodi me se amane ne amamere de ye nananom ye pese ye sua na ya bakosam enyera de ne ye nka nkire mabunu me da asese akofa asemu ya papa hwe ye mpanyimfo no a ye nso ye yiye tenatena nkuru ano no ye ka ho bi yesu ene ye ban no enye papa iwrade ntia ene se me amene otiwe ba bia anya me kuro mu nko wo chia me good morning amenye so wo chia me yama froze mente brofo no obi kura busase na wadaro ma ye chia sei Asante ni ba wo no bisa se ye chia sei ye chia amre ye chia sei se ya no pam se maachi ye wi ama ha enwumra maadwo wadi ase na me kire osi a onso besi ageso so ahuno di mesre enkwala ne mempanimfo so ahuno anna yenhemfo no ye dudi hina nyantuma fira nko a nyantuma fira brafo mani pantimi mra wo ho buade ma wo panimfo pani na du kosi baabi chese ye dudi domani ma behuritra obi so brafo meme de me de emfato ho se bibi ansi ama wa ma to se mi franto ma oba zo pekuro ni mu hina hu no hia ni na wo me why se wura no yes hia ni na wo me edi me bi mu bia nko atutura asam ne acheme a hwan na ebeyi me nso so ama me acheme edom nyina nso hwe me hwe me ka se ma kire fie bi o ha ho ya chi nipa wo mu ko police station yi wura fifufuru ne ko sire nipa ema o keka asem obi ye do obi kotra America yes CDs the top dollars e komano chop money e se bibi ofie na me boa se ni panse bo ye nsemu na do ho be bo dabi me obaji ade o manim na woni kada auto a me ma wo yo ye kuro mo fo ase kokoben ni sanvi boys no my rasta ndo oti ase no ye do do ne ye ne ko baba ho ne yi ska ato ho so onyi no what you say say yan hwe ye bedi be mfie du mfie aduonu no ye nya ababunu pa na adwene da ho o man nipa nyina e bob damba ibra ukoka so mo say we are in scientific world of technology ni dia kwan a ye fa so e ka asem o say ye bopri mabunu no ye tu ensa frɛ mabunu no sabi ade na ese ye gya na sai be sei enti nananom ne ye maame no ehima afo no gratitude na so de dom so ye sero mu me se ahini nyantuma fra ye ni asofo nyina ye adwuma pe e wo se kasa kire nipa ne ye asi kasem sabi me de metuwe obi ankon de ma no nsuo asoma dware de mesre asante man o man ma titru madumasa sanfia dumasa man mo hwe me so na mo fa mo bla na daache no ebesi mu ye na daache no ebesi mu yie na brebe ma ye kwan ama ye ne ye nana
owusu nuako penini semfi adumasa ehene ne konti hene na ponti don hene ai ene no ahia mu ewa hanom ene yura sa wo kire betwi no enti esua amane ene amamre piao ye de wusi hanom subscribe dwumadi na share dwumadi ne ma wonua enya bi hwe number no so egu screen no so eye WhatsApp line wo betimi e de wadwen kire nso afa comment section e betene yen ama sabi yemfum so e ba ye kasa yi mu no dan de nyina ya dane no ne ya hwe no kasa yi ye so de so bidi ene aduana de hye bedi akon yakram